Nyankopon bo ade no bo ba bia se wonya bra nanson no wode benya bra ti nanson na chi no wafri Baba Nyansapo na apomu te say oh nyame adom ne mo mpa ebo bibia eboko. Okay, we ye bredi kan a me ni wudi nkomo Nyansapo eni wu edi nkomo e we afidie so yarefo nso bredi kan ya ye be hu ni na hwan eni hu no kure mene Dr. Sarfo Kofi Aboagye ya mewo ahenema kokobia me Herbal ne die frene srabihwe Herbal clinic ya dodo na atemenka dodo na so ne me pa se meye anwawade ne nsankyere ne pa na yande di dubna ene no nsini ene yede ye saa ade no adwuma na yeye no na adwuma no honhom de ye na yeye no ye enubna ne no nsini ya na yede ansa na memwa benua no so ye pese hu yie pa enti udi no sasi so bi mame ye frame Dr. Sarfo Kofi Aboagye Dr. Sarfo Kofi Aboagye na srabihwe Herbal clinic okay eno na woka dodo na de hu me pa srabihwe Herbal clinic e wa hene makokobe doctor ye adwuma na di mfie be se ni me ye adwuma na chepa me ye adwuma bro mfie aduonu ni ene kakra wo de no ye de amawo adoma chede ana wakohu school ene wo sua saade aka ho me da se pa eye me nanan mo japade ya ewofie enti me yaketo ne nyina me di me nanan mo chisa enti wo mu beko wo no mo de ade ne share mensa ya me de aye adwuma firi tete bepem za abre ya banungu so amekasi oh na je se adwuma no ma ya chepa eye fie japade sa pepepe enete o ben wo nananom na nso ye de ma sa pepepe enete wonse kan etete no na ye nananom no se ye nkora no ko ye nananom panyine no bi ho a ye ma mutumi ka bibi hye wa adwene mo se nana wo ye baifu o ko ne nche wode no bayi be ma medie saade no ma anye antum da enti na meka ko me nananom pa enti wo mo kire menim de pa akese pa efi se me nananom wu ya wo mo ko ye no kora achi no me da ho anadwo wo mutumi basom da ye kire me nuro enti se de me hwe TV pepepe ya enya san ke adwuma na afa sa pepe eno nam kura che de no moti ase ane ya de mame na kura okay pepe enti wo de na ese yete ase a wo de nya na abefu suku wo se makosu debi we nye suku asem makosu ha man makosu kura eye me nana no moja pade a ewo fie ya wo modi jaame ena me gosu a meye ma ya adwuma no so ache enye na mbe ya adwuma se de wo ka de o mofrase na odidi wo mo che ndi ache sa pepe enti Nyankopon adom wa mam hu nim de pa ya enya asem keto akwa okay kokobe ya na ofri me pa cho de me free Brahaf oh okay okay Brahaf kro be so kro e free na attachment ya okay bechemu a no wa branch na okay enti obedue mu wo ahene makokobe ha so edi be se me bedue mu hakura nkasa na me bebie adwuma na nkasa nkora me wo mfie be dunum wa aha yi ya dai wo ya mu na me 15 base years aha ya nso no watene 15 years na ye sa pepe na se e kire wadwuma a wo ye sankanya nka otu sa da bi kura nka manfo kura pam pepe na ade ba ko ye me de kura so no se me ko radio so na mko ye program na obi na fa me number kura se me ko doctor asmazi ho kono ho Dr. Sarfo Kofi Aboagye wo de kono na akoduru a wo hawo no wako ba bia me aka kire se ye honhom kura de a ene wontim ya ko ya ebe ya ma oduru dware sisi a sa hawo no nyina befiri wa ma onya fa ahode o se friend srabihwe Herbal center sa pepe Dr. Sarfo Kofi Aboagye me da no me anso me name Kofi sa pepe ene na agora na ene na Dr. Kofi yenhwe wo share asie wa me ehu se ahakura cheche no oba yemfinsia edunum ni ena waye adwuma efan na wo ansa na wo ba he eno na medinkai me free me nananom ho no medinkai ko takwa ko ye adwuma ho te me free takwa no ena mbe ye adwuma ho ntim ye adwuma ho hana na me se metre ma shim kakra me ko bie bi wo enkran kaneshi aboso kan ba bi ye fa banana yin trotro kan okay ena so me ye adwuma na ja obi kan ye boafo oduru ba bi aboafo na yete se wo mo mbabo me ko nkran ne yetwemo ha me ko ha ne yetwemo ha afi na mabre ese metena fa ene nan kora nso de wo mo ko so adwuma na ni so no wo mo nim na ni so esa ne yese wo adwuma no ene adwuma nso wodi no kora na brebia no Nyankopon wo ma ho so se Nyankopon aka no wo na asem mu se so wo bre ho ase a wo ba ma so so wo ma ho so a wo ba bre wase enti ye de na se brebia se ye de no kore
ɛyɛ adwuma okay enti me ankasa na me wo ho no me kita numbers me no so ba ko pɛ na me de yɛ adwuma abre ni abre nyina afese ye di nkomo kwa anim e be ma de atodwa na ade ba kwa me ba mehuni esa wo ya ye se gari anasa apetachi onya advert nso nipa ba ho ye du yanka ye si ye junction nka anya winki hu signboard bi ebi nsi wo wo dan anim hanso kra nso me hu bibia a kire se aye ba bia ye sanyarewa edi ntira de enti etesa no se ye ne tete no ye nananom na wo muni signboard na ye wo akura bi ase pa nso na bifri chiri benchen kran tamari esrem nyina na wo mo ba firi se adwuma na aduro na eye papa ne nti no ama obi atimitu anamo ba yase ye ho o da ubofo ne wo mo beje ayarehwe wo ho wo mo akwa no makobo de wuri na di nipa ba wo mo na de ba ti wo ha mo se obesi signboard kese na asha ase na ye start ye na wo mo yira pa onse kokome no bi wo ha no wo yira kosi ofo ase enti ya ma me de signboard si ye junction no so sa de wo mu ntwam nko enti ya ba se ye yi kwai no ana ye tu signboard no e de free ho aha na so ha hu bi sa pepepe eno wo munya nyi kwa nu nyi enti na hu nya se be signboard ana de wo modika so ahunu ha wi ansa enti se drop ni kura no mbe fa na wo gi ana so fu live ba bia o ka so ko ahna makokome sra bi hwa oduru ha no wo yi na si wo pepepe wow afi yenwura adwuma na nkasa mu abuzafo ye hu Dr. Sarfo Kofi Aboagye a sra bi hwa Herbal Center eho na oye adwuma enti ye ne na di nkomo akọ na kakra akọ hu a se di ositia na doctor mamisa we ansa ne akọ o ma me no papa ma no to so se na ye de na wo mum ana ebi ka ho a omo ye nuro no yo eye me de bebre se wo ka wo busam sa asem me ma me ne me papa wo mo wo ye du ne ba akọ me ye nkroma me na me ye nkroma wo na sotie ni ahobrase ye nti ka na tete no wo de wo hwe mpanyimfo na ye wufri mpanyinim enti na mpanyimfo na ta hye wo munsamanse ye pa efiri se wo hwe wusu no ban na wo hunu se di odi na kini nya papa wo se mewu a mamfa makonwa ma di obedi mi machi no momfa maketwa no enso ketwa na sanse kanetete na ye di emraso nti no sa pepepe ene wo mbehye bo enti meme nananom ka to ho se me wo muni ho a me na ese metena wo manaso eye wo modwuma no enye mpanyimfo de na adwene mu do anase woni hu nimdi a wo sua hu nimdi afiri wo mu na ese wo ye adwuma no sa pepepe enti ye ma me man de ne ye du ne ba ko be yam kroma enti me nkroma no ana wo mde bibia ha emensa ya ma wo abedu ni ade ampa sa pepepe ye nkoi nyarewa bai ana waso ye ha obitimi de ba ma wotimi ye hu adwuma yo menua yarewa de edoso bebre me de da bia masema ya na meta aka na se yare a yentime nsa ye kwata na achacha eno de ye ne hu oduro ho nyarewa mienu no kwata pepepe na achacha sa de yare na de me ka se me hu oduro na mabra nyam na titiru pa ye enofuo ma yare nofo breast cancer ye kan nyina no yare bi bo ho a ebo a enye kwa ye ne honhom de pa na ye hwe nti bi wo ho de akochina ko mia na obi aka akire na se e ya honhom yare na wode abayase ye ye de aduro kan na ye sha aduro ma ne dware a bretietiti ade wo ba bi te se akirikiri bancha wontimi ma no ye beye bibi te se samina ye de enhaban ne nubuna ne be ye samina wode ba horo so wode besra wode be dware ni nyina be firi ho amane nya no fa ho de aye no fom kukram ya aye no fom kukram yare na ye honhom ana obi so ho bonso wako baabi ama na wakompai bo bia baabi ne ebo obi deliverance na honhom bi firi no mu na wafi wo fira da bia obekọ ebobo deliverance honhom kro na ne be pie no mu aba wo bebu sase adenti na sa honhom kro no wo firi no mu ba bre bia te sa wo no obi kọ baabi wo se menua ma bre enti me san wo san wo kotwe wo fi ese wonya honhom na chiwade de ka nipadua no se de honhom no ntimi metena wo mu biem eno nti ne ne yase ya wo ba ha ye wo samna ana ye wo nkun bi wo ana se ye wo nubna ne nunsi no wo ye be hye ama wo dware asa honhom wontimi ntena mu biem da ye honhom na chiwade ne de aka ho enti ye ndie ye ne honhom bia chiwade honhom no so dooso e wo wiase enti se wonya honhom na chiwade de ka nipadua na enya ade wo betima bewura no mu biem ena bibi te se bema wo be so dae na wone wo ba eda e ba sa etim ma no ho dwojo etim ma no ho nsuo kura asai ena wo ba so be so dae no wono so ne bema eda
e basa wonya yare bi te say white enti be ma de no bonzi wonya yare bi ye so wonya gonorrhea no wanum wiase aduru bia na wanum aduru be yankre so yare ndi kura no ade enti na se basa e ya honhom ne yato yare ne ye de amawo enti e basa no wonya obi wo honhom anisuo no adura enya ade a obetuma ko yare na manako obetime frame wo so doctor manum wiase aduru bia me se uru ampacho wanu medie bi wose da bi me se enka na sa ene wonu wiase die sa pepepe enti ya so be no medie ne bi na wonnom na se Nyankopon ya adom na anko na wo kan sa asem na no be ya adwene preko pe nipa no beji aduru na omu ne bu bebi ma amete se abo aponkyere ne se kwanto nsuohie mu ko ni mu se nsuo mu gu ahodo busa use wura na adai wose manum aduru anuma no nso waduru ne de menom ye no adotwam ana ye wonuro no bi so wo ha wudware a obi ato waduro e wo nipadua no mu a ebekum boro no nyina se yento waduro mpo na dika dware a obi ani ho to waduro a ebetima kan da biara da ana ye wo bi so wo ha wudware a no bedwa na na dwodu mienu pepepepepepe wudware a obi peso wo ye obi bi e besan ko no ano so enti ye de enuro na ye nanam de maaye no tete akwantempo no ye se sankofa ba ye nchi obi wo ha wo do obo hunu se wo do na se ka aboduam pei adenti na dua watwa dua na ntwa ne dade na abu ubekom se adua no ne de ye se ka ye duru enti wo de ye se aduru na udware obi wo ho twa se ka anya de be ko de biara da se ka ntimibu enti ye wonro ahodo bi wo ho a ye kase ye ka ho asem kura na adaje beboy enti ye nananu de wo mu wonro pa kanetete ye nananu abofo no omu nana ekire nuru emmoa ne kire ye nananum nuru tuse kanetete ne nananum wa abotre pa wonam wiram no hunu sa aboanyema onkunu da obeja na manatenase enti obekọ brebia no aduro na dua na aboa no we no wo hunu se epemfo aduro because wanyem nti no wo we sa ade no obanyem no wode awo bi wo hunu se aboa na wo sikon ne nan no toguso ya ka kon na ne nipa no bi wo awanti azu se kire mu no ye sikon sa pepepe aboa no wo sikon kon na wo sie no ya ne nemre ya kan se wo toguso tete no so ne ya se wo sikon enti mpapa no be hunu se aboa na me na hu se aboa wo toguso ti bre bia wo kore sa ahaman no ebeduru mre bi wo be hu aboa no ntonguso biem da che se ya de ye nine aduru nine abu ana ahono aduru nti ya basa obi na ye ne ya pe okotete bi no ayambi no wade amana asra so ana se wano bi no amana no ono wi a eno ano asore ti ye ne ya obi enya nkwanhia mpo na na abu pe no ye wadura de kire ya obesore eno de enya enuro na ye ka no enya se bia anansesem bi ne yeto ana se enyom bi ne yeto obi wo ha obi bi ti se sisi yade ne sisi wo hu se asoso no to ase na aso no 19 be kana sa pepepe ye be ma na duro no bi ayam kane ne ye kana se wo ye maduro ase fa wasa ene ye be kana yes ene ye kana se sra nti na mato me Herbal ne din se sra bi hwe enti ye basa ba kwa akosra no wo hunu se ne ye ete pepepe enti ye ne ye duro na ye na de ye ne ye hwe honhom de enti obi wo no wade no yare ye ba ne ye ka kire nza wo yare ye no ye honam mu yare a woso wura adenti na wo kasa enura manom na edoso me so de am yema woduro no bi ne yema bi na fasra na fa bi punu nanum bi na hwade eno ntin wo mubu ye bese wo mbu me bese so anton suohyi mu aponkyere ne so anton suohyi mu ko nim sensu me hu se enuro ni bi kro bi gu anim ye beba no so na ye hwe enne unkomo na me ne wa hyase aye di no wo hyase akire nsem no sunsum beba ni mehu se wo gu nsem bi ana se wo boss die mu ni ade wa na wankasa wo ba ifu kakra na enye baye ye wo adoma chede anyame de che enti haban na wo tin haban ni nyina na haban no tumia ewon haban no no ye nananom mai enuro bi dware e ma ye bi nom ye epunu ye bi enti wo ba ya se ye ho a se bi yentwa akokọ yentwa aponche yentwa bibia enso Nyankopon adom nti no wo ha no ade beba no ye behu ye a kire wo se wo ha we ye honhom de we ye honam de ye beka a kire wo mitim ka obehu ehu asem kire no wate ho ne wo su ese nyame ene nananom amawo sa ani no a wotimu se we dia ne ye honam afam yade we dia ne ye sunsum sunsum de wo se we ne ye de ka no honam de wo se we ne ye de ka no en sa pepe net sabe anya se bayisem bia enye bayasem
enye bayi asem kura Unyini sa wona nanom ko bi o mo pone kakra de ma ona. Oh so mo de ma mi anka mehu kana de mehu Okay. Aha nti enye bayi asem eye tumi na nyame de ama ye aka Wa me hu se eye kwata ene achacha enkwa na anya hu aduma na awo sem ye ano de ye mfa ya fichire kura oba bi wo ho a wontimi mu nsa ye woduro bi wo ho ya de ba ma no wodno o wisu aduro no pe boso me pepepe so obu nsa na wo de kura de tente kura se si ame amete wo mbedini kura menim ba bi abi wo menim ba bi a me bedini kura bi wo me mana duro no wo pe wo sem de nato chese wo modo so ama me kura nkasa amete wo no me hu se nyankopon frɛ me ne na mbedini fo te na wo mo se ye ba ahwa mfie kura enko o se me 35 years se me twabra nti ebra no kura man me hu se wo se me ne be makoda mpo nyinsen aba wo betimi aboa ma ne bra na sa aba mo nyinsen yes a pe ande ye bra aduro kakra bi na de ohia nse de wonimu asapa na de eyizi eno de dakrope asem wo sa ya bonu se no boso me so ya se ba bi kura ho aye wo aduro bi so wo ho ye hye mane dware a wa ye bra atwam kura na wo dware a na wo twepepepe ese bra na san aba adware keke na odi dware wo dware keke adware na wo dware wo bobo aduro no bi anom wo bobo bi anom wo dware no wo bi anom ano de eye seconds eze eba and yes eba obi akoba bi aka a kire na ha wo na ye fibroid ene da na yam ano de metekura na mesere keke na mesere keke ene eyade e ha ma ne pa ma be se du gina mu be se nwotwe ko asopiti akwo no akope ma na fibroid o si etwa nansa na yi akwara na wotimi anyinse no kra wo be wo no obi onso anyinse ne makra fibroid na sa eye medepa azazem wo abusa atwema gina si ene ma bi so wo ba anyem wo ho a wo kwo a na wo ho ye den ye wo aduaba bi wo ho a wo wi sa aduaba na any 1 minute eza akwara no ba sana wota amoson ko a se ma wo ho den bre bia me kwo a jese ye de se ka aka me ano de wo nya wi aduro no unya mre wi aduro no mre aduro no nsuo no ko yempe akwara no ntena wo yem any be 30 minutes kwara so sana ba ana bi so wo ho a wonyem ne aka kire se akwara no wanayi akwara no kwara wo da wo be wo a wo de 9 na beba ye wo aduro ho ye de beka no kwara no be dan no ho seconds kwara mema bi aduro sa ama no ko doctor no busanza hina na ukonya asa aduro ya asisi akwara na tima dan no ho ada yiza wase papa bi na mama bibituro Arafo eguso a Sabihwe Herbal Center Dr. Kofi Sarfo Kofi na eguso ani ndi nkomo ahene ba nkomo station hwa udi usi ona obisa onyi nsu di wono na eguso eni ni di nkomo onim de pa won hama mamu hama ene na yarehwe ne na yaresemu a eguso ne ebo nkomo fibroid no eye de adura wode ma ama nanane abesene ana se wonum wi a je se yesa akọ na prehan ni bia Debi anya sa akora na tie ete se wo sa fibroid na type ko ese hernia ana se enkwe sa hernia na enkwe no se doctor be ye no operation de se kai beka ye de anya se kai ne de beka eye ahabanuro ne de be mana obesa anum bi ni nyina abennane afiri no hwemu akọ enti sa fibroid no ye be mana duro na mana dware bi amana anum bi amana nyina abennane eye emoja subi na ada no ho a edi ne sa anya no ti ya basa ni nyina obi bununsa abonse ebeyi te sese bi brebo no ankasa na eba enti ya basa ni nyina be firi ho amana nya no fa ho di ti ya basa ana ema no so medin kai ka so obi ho so da ya no ne bema edi ahia eno so etimi season na wo pa ya enya asem ketwa kora enti ni nyina mu no woni ya wo sa bonze brebia no wanya yare bi te se white enkikaye na se keka no wase media ma ya dura ya wo ko susu ho akire no yonko baabi wase white de o baabi a obi enya no kore da bia dada o baabi wo ho apa busa no hunu bi da wona se enso so sa white na ba no etunka edinya pa woni padua no enti ya basa bi wo ho ware ya etimma na ware ya kura agu etimma na ware ya bibi esai ena sa honhom ma ware no so eya spirit o wo ware ho de se wo ko ware be ma be ma ne sunsuma no odin na se wankuna wo se na dwuma wo se be ma na dwuma bi wo ho so wo ware na no wakunu enti se bi wo ha obo no so wase me ware wo ba we no kan ne na madwuma ko so pa so says that me be ware ya madwuma ye basa sika so ma ye basa
saa wo ba no so se wo be ma wo be ware no wotira anya yi a wonne no kodem so wode ho be kana eyema wo ba buru ma ansa na wani be brepa bi kura ho be charge wansa na bi kura wonne na hia enye wono no pe se wo ba bia wono pe se wo be ware no wono okunu be hia enso we di anya saa na te enso wonne ne kohia ayema nso ebasa abufuo ene ntokwa nketenkete no empower di anije ma ware no mu da wasa media ma ware ma ninyi aware no mu da ese na yesunsu ma ware aye koso ene ekoso wo ye ho adwuma saa pepepe nana den eno de kugu eno na ma chirem no se odi ebe ma wo nipadua na wo bie no wo bekunu no se wo be so da ye no obi ne wo da be sorry na ho afọ saa pepepe wo ye be ma the same thing wo ye oba so the same thing that ye enti e basa na wo be ma no bi aware no ebegu adie ketua bi begu aware no egu ya mo bakwa akotena ase enuhu besan aba enti ya basa na mo ware na mo jai na mo ware na mo jai ebeduru mre mbo mo ja aware mtumi ware bi tani pa krontu na mo mra sa pepepe sere bi hwe Herbal center sa pepepe no mehu Dr. Kofi sa pepepe obetimi aboa ma hunhuma wane no wogu no obi oba ha bi obaje ho dance ye preko pe ya obete se meka za asem wi obaje ho dance ye preko pa achinye bia ne ho kwampo wo ye ho adwuma kompo ye ho adwuma pa ya ye kase ne ye ho adwuma pa ni kan se goita pa fu akakra kan nyina obetimi ye ho adwuma oh ya duro keke ne ya de bi ba mana asra so ye be mana bi so wo be so ni nyina ba na ye firi wa mana ye ama ne wonya ho so the type to say hania ai pepepe ye kan mian kasa mate hoi me ye adwuma na chepa mahunu wo ba basi a won so wo hania wona ya ase eish me kan chiro na say hania de ye mema ya de oh e ma no wo bi eye wo no furu ma ase na ya ase e man de say ni dan ya na me debi eye wo ni dan e wo ho ani ye wo sa hania na kasa so wo so de ye wo ho wow every day can meeting ni sa na de wa TV de ma da na ba sa na ye say so wonam wota ahia ensempa yani ayeye nro no de ye ni huna de pa kontromfi wasensuma ne mani de mani ehunu na medi ho adanse ni nyina so no nyankopon dini mu nti no sa hawo no ye kofuro amani furo ya ka ma ne de na ye mra mema nso fam ni enhwe mema no so de na ye ka ho asem won so be so da ye no so ne obe da eno ya chemme eno no obenya bibi te se gonorrhea wobe hunu se ne be ma na efon na ye ketoa na etwepua okay e basa eye sa ahunhum yare no woba num wiase aduru bia enko bi ho etimi gya na ahohene mpo ankasa e ma na ho ye ne hene pa eye sa baso no ankasa no hunhum ne ye to ne ye de amawo na edi unya ti wo pa ye mo waduru ankura ba akoma no bi kura wo be ma kura etimi dwudwu kojo bi wo ho de bo ani ai yir no wajem no wote so obi obokoro to ano na hwena no tutu mpo di kosu ato ho beben so ate azie enso beka se adwuma bi a waye na ade achi anopa wo sori an ho nam dua nyina timi ye ne ya ebeka se ye de maaboro no ade nti na ese basa ye honhom ade a edi ne nya no ti na amana basa no ti na menua na wo busa se asam fufuru bi na wo na mi bisa ene mema no ene mu nsem ene wo mema yom mu nsem no wasese de wo ke bi ayade ama atwen ayeketo bi obi won so enya yade wo no na se wono no de ndie enkoyi ba opese aja onya bibi kakra ka ho na se de be ya o ye adwuma na ebetinya ni eno mutimi boa se de doctor fo bi ka yetimi mane ye kese yetimi mane ye se nya de no eye no kresa wo hanso utimi yo me be kire wo mu pa nyankopon wo hwe obia so no wabo no wo hwe asrewa so no anwono asrewa hwe na so no anwono no prebu edi saa ne nyankopon ahwe obia so no wode ne di na yiyama no saa pepepe enti so obi kwaka se me wo bo ade bo me be ma sua me ya na me ne nya adwen okay ne ya me hu ne se ne be ma na isuan ne se be ma ne se na ho oden no wo fom a wo no wo ba hia wo so hu sua se ho oden wo be ma no mu oden a wo no odan no wo bobra no wo bobra wo so yakoye be ma papa eya saa na te pepepe enti obi a wo sa atibia bi akane na ne ho oden a no wone madama na ne je pa no sa baba kan chira nze ne ho swa because be ma na yeyira e na ye adwuma wo nipadua no mu na ye mra e be de na ye adwuma nti ade na aye mre de kan na afiri aba no wo be ka se iswa enye swa ne swa ye na aye mre e na obi so wo be kan chira o se wo bo ade bo be ma na ye ketoa enti me waduro ho a me de be ma na ye kese a so wode ma na ye kese kura na ahoden nim
ahoɔden ntimi mam huhuro no de bia betie huhuro na ahoɔden ntimi ma wo se enya no enya because se tire wo twem no na mu go nto ya ete enti saa pepepe na ade ne te enti ye wo enuro bi wo ho a obi wo ho ono moduro na wonom ya na ne ho asɔre na ɛyɛ adwuma force so ebedurum re bi wo ba no moduro no enti me nya adwuma biem enti ye ne ye nuro na ye no ye de ɛyɛ bibiduro ane ye de ma wo enti wo ye aduro na ahoɔden na banka kakra no wasi wadada mu na obi wo ho a nada obenya nada be ye adwuma ofa ya ho na 1 minute na ye wade nada betima ye adwuma wo ye adwuma no bedurum re bi sunsunso aso na beba no ebe hawo enti ya na yenim okay na se saadro na ebinum ka no ene ebetimi amana ye sei ebetimi aye kakra kai nokura ebetimi aye na enso no wahoden no emma enti media wo ba mekire wo mu ze saa ekese ye ehun hia na hoden ne hia enti wahoden na kane na wo ya brante anyamede ma wa na wo gina so no sa kosi saa dada na mu a oba bia ne ho betima sisi woda wa maka bible mo se Goliath se de na ntenten ne gramosity enso David di nyansa saa pepepe saa pepepe na ti wodi ni sa na enso hu nyansa na onya ho ahoɔden betimi dia ye nyame bo wo na ahoɔden ne wom ana wo de ye adwuma oba bia nka nkyero so wo hu sa ana so ahoɔden wo fom ba wu nyine kɔ soro no ahoɔden ne entini no mu ye mre entintini na eye mre ne ntino ya se wo be ma na ayeketoa na wanya adura ma ntini na sɔre ye adwuma ma na bɛka kyerɛ so wo be ma ayeketoa eni wo biem okay memisa we na fe me enko nnure na kyerɛ me ba ko mienu miensa bi obi a wanya oba a wanya mfinsia yenim se be ma de ontwa wo sa nemum oba a wanya mfinsia mfa nsa aduonum na watwa brakora se de obo ade hye nsitie ebi a watwa bra na nso wo da na opese owo no akwanya wo honom yo waka bibi se be ma ntwa wo sa yare tima be ma twa wo oh okay enti bre bia na ya na ye de blame no kwasoa ye nuanom ma no ebi wo ha be ma no wanya yare ama no ho nsuo no agene enti wo betim no wada aye bibia saa kan ne me ma no mo wo efre wo kotekrawa enti saa de no kra wo kire bibira wonwe so wo kire akura no wo we a wontimi nkire bi wo kire na wokun no wode na to saa pepepe ne saa me ma no so no ho ode ankasa obetim no wada aye bibia papa awo no ntimi ma obi wo kura na wunyinsen wokonyinsen baabi ne beda kura na ebesai konyinsen baabi no de aba so ne saa be ma na beda ma no hunsu na kokana ebesai nyinsen ne besai enti ye wo saa me ma no wo ho ane ye wo ma no bi so wo ha se wanyini kwanka akoduru baabi no se na bra Nyankopon de ma no na aduru wo pepepe na atwa aduru bia ni baabi ebetima ma na wo bi okay se eye yare ne ma na bra ni twaade a ye be ma na duru ama bra na ba eba eso wo se oba de enhyehyere ne se bere bidu se ye wo se wo ba uja bere twa na se no wo twade a fine aduro bia no obetima ma wasa obetima ma na san wo ba se eye yade bi ene ma wo twa na bra na force de a ye be ma na duru ama bra na ba bra na nya banko ade a kwam bia so eso wo sa pepepe ena wo bo ade enhyehyere no ete enti so obi timi ka se wo wanya mfie eduonum bra na twa metima moa wo anansesem no wo to oposika na aje di kwa sa pepepe na se yo bo ade nhyehyere dia sa pepepe ne mom no se efiri 45 eko 50 na se wo twa wo a sa 45 no wo ha eno no bi wo ha yare na mani twa sa bra no efiri 50 eko no eye bra na minim wo bi a wo mfie aduosia wo ye bra wano sa no wontime ngo ono wontime ngo wom so wo ye bra nso wontime ngo okay wonya ba aduosia nso wo ye bra okay wo ye bra nso wontime ngo nemo wo mfie aduonum no wo ye bra wo betima wo ande wo betima wo na aduosia ande wontime ngo ise nyame sa nyame kura wo nyame ma wo Nyankopon wonim se sa ata no wo a e de haw ne amane bi bebrew enti wo ma wo wade ase ono nyame no wo ma wo enti na me kire wo se ye wo mfie aduonum kwa aduosia no de ana de wo ye bra kura wontime ngo nemom ewo aduonanum kopim aduonum ne de mfimfini won de Nyankopon betima mana wo oba bi se busumi bia kura won de otimi bu ne nsampere no ne nsampere no so ewo bu a about 2 days ana etwa
sa bosom ne be ko na wie ya no asa bunti bosom ba ko mienu no obu obi won so abosom ni nyina bosom na wie no obu ne no nso no aba 2 days 3 days eno doctor ye normal na se we mfa no kwam odipa kro nhwehwe enye normal enyankopon bo ade no bo ba bia se wonya bra nanson na wode benya bra ti nanson na chi no wafri se yare be ba wo ba ni padua mu a na nyinsen no ana se ne bra no bi wo ha wo benya shope na ba na mienu na miensa na atwa wase me de me start ye me bra na saa na te wo de hwe bra na be ba no wo ba bia na bra ye kama pa na eye kokokoko pa e ba krojin de yare be start se bam no bon se ne bi e kroto e wo bra no mu e basa yare na e ba oni padua no mu bi wo ha bon se ani bra na ni tum te se kotal no e basa yare na aba ni padua no mu e wo awode no mu na sa ade na ba wo ba bi so wo bo hu se wo se ma wode ano odin yi pa eye be ma bi wo ha wo ne hia no hu nsuo no enya papa enti etimmo wa wode no ano ye dendenden e basa wo bra no entimi mayi e basa wa wo ho dendenden obi wo ho wo yo ba one be ma hia wo sori ya ne nsuo no nyina na asa ba back nyina yare ene di saa wo ba ni nya enti saa ne ma ni nyina utu ya na mo ba ya se ha ye de enyame na ma ye saa nuru ye be ko saa ha wo ni nyina firi wo amo nya fa ho di okay fa wo number to dwama me na fe ye nto aso nko ye nim ye number no ye 0246 97 17 31 0246 97 1731 wo frɛ saa number na ye ne ayensam na baba besi e me amete ha me kase se number no wo frɛ na obi afa eye makola amene ne ye adwuma bia na obi ayira na wo kofa na ba ne kura no nya sa me amensam na baba besi enti ye de ye wonuro ahodo ho a wo bedware bia wo hu se ampa wo dware enuro pa yese obi won ma wo fofora obi wo tumi ko hwa akora na ato yade e friend say asram na ode amano doctor wo ye hu adwuma asram yade e wo ho pa na dabia ya nke benya ye nuanom ma no nyinsane a ka wo mutu ana ma ba ye ne yase ha ma ye ma wo munuro dware e ma obi num wo akora na ne ye dware na duro no ye dware na wo pa ye mfa no kwahye poase yankopon be yi na pi nti obi be bisa se edenti nenne asopiti aba efo kwan so ye de hwe apemfo na wo mutumi wo kama na onyan doctor hokro na wo mra bibiduro fi de enti na wo se doctor wo ba ha de enti ya Americans na wo de ka na tete ye na nanom penso na doctor ni ho ye na bibiduro fuyi ye na ye sa yare wo sa bia no na nyankopon adom aba efo kwan so doctor aba enti ubetima akọ doctor no ubetima ba ye nso ye ho abaji abibiduro no enye se bia ye se bia ja doctor no kọ ubetima ba ye nso ho ye se enru namdodo ho ense nkwai enti wokọ ho na wokọ ha no boni bia nim ya akora ye wo nge to a eze kan ye nananu ye dware wo munuro ama hu sa akora no wo gina ho a hu sa yes enen kora no wo bi no aye bete because nsuo bi ba because say wontimi ntena wontimi nanto aye bete because of bibiduro ma me na ntim no enti yare no obi wo ho a woteten haban say no wono de bone no wadidi enti bone na wadidi na ba pemfo okura anyam no ohunu no panchi ana no fokura na wotimi de sa problem na bra no wo nti sa ne ma we nyina no ya ne ye kotena fidie so aye ka ho asem wo kane wo behunu wo ba asenim no na hwene no na wodem ubehu oba nofo na wodem enso ne nofo egu abontene ye ton ya hwene egu abontene ye ton ubehu no obi nofo ubehu zo wasra ho se aye hyem te se menkefufu ade nkuto afa ho ade nti na ese basa eni kwan se woba wijeja ho basa enti yare boni abani nyina ne ahonhom a wo mu ware ni nyina no fatitru gina sa na ema ese ema na fade nse do musifo wo mo no hunhum bitimi efa so ware wo mu izekura etese kane tete me na wo ma nyina bontene nware da anajo adenti afri se ahonhom boni sa atam na wo masore ene dwae wo kra na ba gina bontene no wo dware be me twam o so be twam me de memfa ho adenti na ese basa sa me be ma na me twam no me wo ani na me se hu wa me kwa do
anajo me no baba beda sa pepepe me no baba beda wo ho because me kwando se manhu a yedam konkodo enti sa niema na ye koso no ye nuanu ma no bi e na masa ade no koso ene kan ne be ma wo hye bossa hwan na be nso ne me ma wo kwa no bossa wo de kire ni nyina won so benya sa won so honhom ba no bi wo ho ahonhom ma no bi wo ho won so hunu won so kondo won so no baba beda anajo enti sa pepepe ye ne sa niema na e koso no fatitru ni nyina so wa fafuro na be kwa asopiti na be sa ba bibi enfonso bia ni ho e wo fonso bia ni ho yenhwe enro ya me hu se enubena bi ekurikura na we na ye de aduru no sa enro we na ye ka ho so sa abana we ni sa adua we wo de ka ho a na wo de bi ka ho na wo hye na wo dware a baifu bia ni ho betima ba ba bia wo gina ho boni bia ni ho betima be di unya da biara da enti ye wo sa haban ni sa nubena we wo ha ye de pam ahonho we amango chi ana David sa we ye dua ye fre no wodum dua wodum de se mi se dan ho adwuma ne ye de ye ba wodum nana enua nyankopon oboba wiase nyina bia wona adwuma a wo ye enye nu dan ko kan tete no eno nti na ne ye papam no wo munyini chesa no dua dum betim asi wa di be say 100-200 years na enwu ye enti sa wo kofa no honam dua bi abana no bi e de ye aduro di dware a ema onyinche pa kama size ni no so de no sa pepepe we ye hama bi eno so sa hama na ye frɛ no sokuruwa utwa ni nsuo firi mu ba very good okay kana tete ye nananom ko afuom no mu nya nsuo a anna ne wo mo so kama ne ye konwa no na me type kapa tokuro de utwa ni nsuo ne nsuo no ba no na no wonom eye aduro bi a wo hu no za enye komo okra sa na dwuma a wo ye no se ye ka ho asem sisi a kire wa kada yetimi de ye mema adura na we de enye mema aduro na mema aduro so wo fa mema aduro no mamere mema aduro no ebi ni sa na yema mi we de se banjio e de adua no sa we ya na we no de se kokko kakra no an wo jaman hini Jaman ya yetimi de na haba egu banche so ne edi wo fufuo no kane no aduro tata hwe papa nti sa na hini no wo fa sa bi kura cheze ebi na da ho no enti se wo fa na hini we bi na wo twitwa na wo de nsunu no foforo fra na wo de hye dudo no wonom a aja wo ne yira anom sa aduro no bi mi abotre onyina no enhini no wo jama hini jama asebe jama hini no aha wo be de foforo wo ho a wo de no aka ho na wo twitwa na ensa ta ho ana se nsuo keke wo betim di amuduro e de ahye wo betim di sprite ahye obi onom apetese betim di ahye nanom se wo ne yira enom sa aduro no na se wo ndie ye memma nko ankasa adura sa pepepe obetimi no bi da oba de se wo no wonom fa nko ye adwuma bi abema na de ye adwuma ai natural way a ope ahoden a e wo pemu a memma de no men Canada na ba ko no so ye brown no so ye dua ben sa we on so fa mienu ye kan aha sa dua we so ye sesian hini sesian no de esa maintain din do ana ye friend sesian eso anomadi ye pa ye de ye aduro te se bi awo aduro pa kese a anya asem ketwa eno no mu betwitwa no sa ase ni na mo besi ye betima hye ne dudu ama wanom wonom a papa jai wo bra mpa ho wonderful ana de no ye de bi beka ho nya wono nko okay wono nko antimi nya sa se minimpa e wonne ma wo de keke ka wo kira ye sa wo kire mu obi hu enya sa obi wo ha woni no obekọ akotu so wode koye wode ye na anye yi a obeka se matwa ntro no kra etiefo se de ye ma doctor bobo no so no won se wo fa bi a wo kan wo se wo sa de bi beka ho enti nya se wo aka se jamani nti no akotu jama hini no nko anu adwutwa na ade nsa ata ho na onom da bi ye wode ye de ka ho ma ne timi sipi esita ne wie peyo nti no na ye ma no bobo so nyina nye nura no nko adwuma na wo ka ne mu ye wode ye de ka ho ma ntimi nti ye kira wada ma ya mo nhye no nso mfa ma ye na yenko anim wei ese dua de wo mai bie ana nye no bia dabi sa dua wei no ye papa mo ye frɛ no fema obi o ye bofo obi ana osum fidie bia nim se eye kuntunu ye de suma fidie emu sopa a mutime kwa no den enti enhwa infom eye aboa brebia
na saa dua we no ye de ye ahoɔden aduro nkura enketo ano okay wokotwa saa dua we na wokotete ahaban foforo ka ho san twetwa nunsin ka ho na wo hye de ma akora na wo dwade sɛ ewim ne yonko be ma bia ne wo betim de na tikɔ atofom fema no men kan enwama no adwade enko na odi bedware wonde wo bedware no wonom bi wo dware no wo bobe no na de fa boss no what wa fa boss ho aha wow sa pepepe eden yie ma akora no ye den papa enye se bia no ye den so wo twintwam o da amode ankasa obi antimi nsisi no e wa amode dabi na ti kontofom krada okay mehu se susumasa no de mehu na mehu se eye taame ewu nso da ho na susumasa no edwan ye de ni dwane nso ye adura na ase susumasa ne mono nko a dabi de obekasa na mono nko de ye aduro no woni moduro na ni so na woni moduro no ani so de ye ka se bibia se ewo a na dwuma nko eye mona na dwuma so nko enti saa asusumasa na ye ka na ye nye asusumasa o eye sunsum asa saa na ye frɛ no eye sunsum na asa enti saa wo de ye aduro na na asa wo de hye aduro mare dware a sunsum bia ni ho a ebetima bedi wachi sunsum bia ni ho ebetima bedi wachi abra wo de dua foforo beka ho ene haban foforo beka ho nunsin nyina betutu bia ka ho enya haban no nko a haban foforo biem san wo ho a wo besan ade aka ho na yen haban no bi wo ho a yanya timamu yentimu bu ni nyina mfa ma emekere akora be bibiri saa pepepe enti hwe ye won haban bi wo ho ye frɛ na nkrampan ya na taa okuku so pe ni anka nyina behu bi wo so ana ba ko bi so wo ye frɛ ni nyanya haban hey nana tata form sa fa be ho na ekɔ saa pepepe nkramfo ne ya ne ye wo ne ye so ye frɛ no wo waduaba eso aba saa na ba bi na eso ase ho matwamatwe bi no yes wo bo a ewo ye aba bi hihye mu ye ho no ye red na hihye mu ye frɛ no wo waduaba enti saa de ye wo no wo wodi pa saa aduaba no wo ti bere na pa ya na dua na ya wodi no wo ta pepa enti saa ba bi anyanya no wo ta akoto wo pa okay saa ani ye wo nuro no bi so wo ha sɛ ye de be ma na de afra kuku na wadi sɛ wo twam na ni be 30 minutes na wo kura twam a wo no wo bewu mena me kan kire wo mode edura sa ha ma na ade amani pana mo de wanom adi wono akoni mu aha eni be sima aduasa na wakotwam na wo twam na wo ho no na wo brekoso na wo bewu mena me kan kire wo na se aduro no ko mu mfa nsrai sa wonam fifiri enti fifiri wona na wo ho sent na ya aka ho no se entwa mu na wo no kroso wo bewu enti wonante ma wo no meka wo na wo no kura nim so waka wo bewu nti won kawo no wo nti ye de otim beka wo saa pepepe ena na mechira ya real pa ewo ho menka nwamanu na menka na adam ena nti na mse kontromfi wosimsuma ne mani de wo wani behunu no ana abedi hu adanse enya de memeka enti wo bi o pa chinje pa no wo mra na memma ne bi na wo nkodi na wonhwe doctor obi wo no ma ye nuanom me titiriwo a wo sam ne ade nya sa wo ni bi ma onyinsan ya timi kwa boso me nkonkora na asai mo boso me mienu na asai boso me num na asai mo obi ti meka was doctor menyinsan na esu bubu wo ha na asai wo hu se yetimi ma obi aduro ma bra no etimi gina ye ma na duro ma bra no etimi ba ade nti na nyinsen na wo enti ma oduro no nti na mse kai benya wo ba bia anyama so otu anamo no wo ba ne ye ma na duro a wo ba wisu a ya anyinsen de begina wo ba wo akora no ho denden na akora no ho twa di nka kan bibi se wo akora wo no moduro akora wo ba wo mpo na wo ho oden a ye wo aduro ho a ye de be ma na wo no ma 30 minutes akora no nka na ye mo be pia ba ye mfa se kan kan no ho enti de wo nyinsan na ase no wo mra ne ye ma na duro ye ma na duro be wo ba so da ye no na honhum bi ne na beda no wa sa nyinsan no honhum bi yere no enti wo timi sa nyinsan no anytime bi o so ba na se ye honhum mu a ana se ni so a ni nyina ba bi be fa bi abetinya bo ye be ka ni nyina kire no ana wa hene wo de ye se honhum mu de ye akon na honam mu de ye nde e kituwa bi na emema no so low sperm count ne nkwan wo ni sua de wo mu ntimi nkoka oba akosua e ma ne ntimi nye ba
ne mema ne brepa ya sabia wodro sika ni nyina ko gina ho te se wo ba na bra entimi nkoyi saa pepepe na be ma de na wono so wo na ho nsuo no wo fom no eno so ye betima ma na dura ma na ho nsuo no aye kama ebe ye kama eti wo ade me sense so biem se de wodi kaka no se ye kwata de amema ha saa e ya chacha amema ha eni frɛ nyina wo ye ho adwuma na mmom te se obi a ye si tware yade ye aya ketua bi wo menza aya nim guase yade aya honhom ne atode ama wo obi a otwa bia ye entoma yare ne atode ama ti doctor yemfo obi otwa mra ne yemfa nya dance die because me dem ye chinyinyifu what dey nonsense nam se control fi wasem suma na mani de wo wani ehunu na abedi ho adanse nya de memeka enti wo de opa afa bibra na mensa na yade ma no nko na wo a umedi ho adanse se de adanse die na siti edam zo ano de akura yenkama asem hwe de wo so me makuntan wu se ka me de wura me office ya wo hunu se me plywood no ba bi abu wura bi e de na ba bi ba na ba no ye strong one kasa wo so no mo so mze gan no abu we plastic chair obu mienu me ma na duro de ko ntemo hafo o mu nyina agina nkuruwa na o mo hwe wo woro no ho nyina o mkokwa ho na koto atare foforo be hye no eso na awotwe so ya wo ba no no ankito na edi ne papa achi a wo ne nante ba ba wow o mo san akọ keka pa me kan kire wo enti ye wo ne ma ne bi wo ha na yete se kurum wonya site ba bi kam nya site ba bi ko ball pata bi tena ya kamachi wo mu nko a wa wo de beba hu bia ya 7 days bia so woko ka 7 days bia obeko dia no den kura no 7 days obeko wacha na watwe obeko obefiri wako kura ya wo kwa wo kura be yo ho ba buru wa dwene no nto ase so awusia said ya kana ya na dabia ne mpempi no ya si awene pankasa gare no ne apatashi no hu se ye bon wo dawuru TV so dabia no ne di kasa e wo krom ne ade doctor e wo ahenema kokoben wudi ewusi station wo no mo a ho e na obehunu srabihwe Herbal Center a oye anwade ne ade a ye ba ne aba be sori so na doctor fa number etu dwama me na fe mmisa ba ko ne yen sori so ne yenko ye number no ye 0246 0246 97 17 31 0246 97 17 31 o fresa number na be ba be kan yim de etwato ye omi pese mbisa na ye de sorry obi a wakobo board na nnem buo akwanhia na ne nsem obuo ne honam baabi abuo honam ya tutu no pa ne sisi yade ne ade sa kase emu obubu ne sa ade no anso oye no so ni nyina me de nkai kan medical kan wo asem sisi ase obi a na mabu pain ye be kira man wo be sore wo de nan bobo ro be tumrin ka wo be ye bibia sa wanya kwanhia baabi ama na mabu anu so sa na honam ye ne yapa tutunu kase wo ye ne ho bibia nye ye wo be da be sore te se de ma aboro no ni nyina wo ba ya se ye ha ano de nkete kura wo ya se ya entisi ye ko FM station baabi ne ye ko kan sa ansem na sansem no kra ya ne enta amoso de ye de number no to dwase na nipa de hian ne ha wo hian wo kan ane a kire ba ne amana duro na meka se obi wo ho a wo amane no ntime ma eno no ye wo samra bi wo ho a ye be ya amana ye de be postu na de akoma na ama sa ade ne nyina ne ha wo amana fa na nyina ba bi obi na obefre wo de ne ha obetu anim no de obetim ba bi obi ade aduru be kwa sa pepepe sa pepepepepe na asem no tie enti ye de da bia ye kan ya sense control fi o sensuma na ye ni kire wachi kwa biem ne enko yo se obi hwehwe ya ye wo ahenema kokoben kumase ahenema kokoben so wo sa ofiri ba bi te se anwan kwanta anake kosuta kura de a ana de won haron kura meka kajitia wadu wa froka no dura anwan kwanta on kan kire droba ne ne se obesi kokoben station ho pepepe wosi ho a wade on frɛ ye number no o frɛ ye be ba fan so ofiri nkran kwa mu ba obenya bi water junction so ofiri bibi te se sunwan enkawe ba bia na ba bia ni bia oduru so fulaya wonka so wope ahenema kokoben ka ena so wofro ka na wonka njira driver ni so obesi kokoben station wo eya me junction no so pepe no obesi osi a wo musa so wope sra bihwe doctor no akora wode no beba ana ye number no 0246 97 17 31 0246 97 1731 wo fresa number na nsa bekan doctor medasi medasi pa ya ma omoni yo abusiafo Herbal Center Dr. Kofi
said your friend Dr. Sarfo Kofi Aboagye a won na ye panyina otua saase bi hwe Herbal Center ya no won ne no abebo enkomu mo hu ni otumi yo ene ni ontumi nyo fagidie ne to anamo na fabra medin ene abusua panyi wo su adumi aha Nyansapo kasamfonyu se ma mu nyina mo ene hwa wogye an kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo aboa ntakra na ma na yekese na ntakra aboa ne die fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntoma ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese otrimu usuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame